Pɔte ɛne transfer yi a yɛabie yi, baabi a wofiri sɛ ɛwɔ sɛ mpanimfoɔ hyɛ mu kena no na wode ato dwa no afei wie a Bismarck Owusu Bɛmpa Ayala nso no atumi aba. Wobie lines yi na yɛne yɛtiefoɔ yɛdi nkɔmmɔ about wɔn team ne baabi a wɔn gye di sɛ ehia sɛ wɔn technical team ne wɔn mpanyinfoɔ bɛyɛ augment yi. Sɛ Hearts ni nso frɛ. Because ɔmo ɔban. Aha nti sɛ ha sini fira ɔno wɔntumi nka sɛ yɛ team na ha to sini nti mpanyinfoɔ nfa ebi mɛ sɔ because ha si ntumi. Mo ne eh, Ren Hiddink asɛm no nti no mo wɔ ban. Ha si ntumi ntɔ player. Ɛwɔ sɛ nka saa transfer nso nka team paa I mean ohia sɛ sɛ nkoto player ɛyɛ eh. Hearts. Nti Hearts fɔ no soso fira wa. Sɛ ɔmo situation ɔmo wɔ mu ɔmo yɛn hu how they feel about it. Ɛ serious o. Nti o de yɛn yɛn fa. Because da biara de kɔ post match biara ɔsɛ yɛ create chances ba yɛn ntumi nhyɛ da biara one te sɛ yɛkɔhyɛ opponent obetumi ate ka na it means that hard work winning ɛyɛ game no bɛyɛ den nti yɛbie lines no saa 3220 83581 83582 83583 ɛno a meka kyerɛ m sɛ kɔtɔkɔ deɛ Ah ɔmo ama ɔmo point no ayɛ clear ɔmo se ɔmo bɛtɔ two players unless sɛ ebia biribi bi esi ansa na ebia ɔmo bɛtɔ more than two but as we speak deɛ ɔmo se two players. Two players o pick kɔ wia mɛkyerɛ o mɛkyerɛ o positions ɔmo pɛ ɛne players a ɛyɛ possible sɛ ɔmo bɛ. Ɔmo bɛtumi aba okay ti saa 3220 83581 83582 83583 hello. Champion Richardo. Dankwe. Hey, Richardo. Dankwe deɛ sɛ nso ɔyɛ hans ni kɛseɛ. Ɛnu a wagye w'ani so. Gye deɛ m'ani so nyɛ tiri tiri. Na nyɛ fɔɔfɔɔ sɛ nɛte sɛ nɛte. Ah, yɛ bɔ fɔɔfɔɔ asɛ bɛyi. Ɛ asɛm o. Richardo. Ɛɛ Dankwe ni mi do ɔdu yan na ha so folk deɛ yɛyɛ problem nyinaa na ɛhwɛ yɛ bɔɔl nyinaa yɛyɛ striking role no. Ha so folk yɛ hia bɛɛ two strikers a. Wɔn bɛtumi agya goal ɛba goalkeeper side a yɛni problem, defenders yɛni problem. Na mmom yɛ striking role no deɛ yɛbɛsɛ kɔ didi ɛne mpanyinfoɔ sɛ wɔn mpɛ strikers bɛyɛ two bi nyɛ dɛn ɛnfa ma yɛn. Ahaa. Na wontwa no na wonka na na wonim deɛ ɛwɔ ha na sɛ house mo mo wɔ ban mo mo wɔ transfer ban mo ntumi to player. Tie wotie yɛwɔ ban kura kɔtɔkɔ players bi bɛtumi agya aba free ne afa wɔn. Why? Dabi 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 dabi. Dankwe yɛ o. Ah, Dankwe ɛnti asɛm na se. Rich, yɛ kasa wɔ transfer ban na. Untimi nfa player. Untimi register player. Untimi soso ntɔn player. That is how situation. Ne bɛyɛ dɛ mpo na obi agya sɛ ɔba. Dabi de ɛfɛ sɛ obi agya sɛ ɔbɛ sɛ ɔba. Untimi mpo register player. Transfer ban na ase kyerɛ no no. Hello. Richardo. Yes sir. Ahonya Solomon ye. Solo. Ate ase wɔ assembly. Mm, sɛ solo nso yɛ kɔtɔkɔ right? Yeah. Rich. Mm-hmm. Eh, me nua Dankoe, obi nya kɔtɔkɔ mmra has. Na ne wɔ fi sɛ nipa no ɔba kɔ ayɛ sɛ mo register no. Mo ayɛ mo kela ntua kela ntua. Mo to prayers a mo ntua. Afei na de ban ato mo so a wodze obi nya ne deɛ mmra mo hɔ. Eh, Rich, eh, yɛbɛsrɛ, eh, Kumasi Asante kɔtɔkɔ. Sɛ yɛpɛ sɛ mpanyinfoɔ no. Oh, kafra solo san twa ho no ha na frɛ foforɔ na wobaa no ama no ayɛ pa ho ɛhe department bɛn na afiri sɛ wo team ɛwɔ sɛ wɔn fix nneɛma hello. Hello. Yes sir. Pacho good morning. Good morning. Hello, mi pàṣẹ fi àǹfẹ yìí yàpẹ̀tì phobia. Okay, na sɛ woyɛ house ni. Meyɛ house ni paa mi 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 fɔdà mi fɔdà mi fɔmɔ kɔtɔkɔtɔ mi fo nyaku mi fɔdà mi no. Na fɛs pàṣẹ kó mi sɛ mo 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 house ni nti ebi ni. Ɛ nti ebi ni paa sɛ fi ɛlɛ yɛntumi yɛntumi san prayer yɛntumi nyɛ hwee. Ɛ pɛpɛ ni paa a nipa ti kɔfɛ kó ti house yi paa sisi fɔ battalion so paa na house paa na na ayɛ fi. Hey. Munkotu. Wọ́n ṣe wọ́n ṣe ní ẹ̀ma yìí o, wọ́n ṣe ní ẹ̀ma yìí, àwọn ìṣe ìdọ́kọ̀ demonstration o. Saa. Serious pa yẹn ní abúlé òdìjọ́ ìdẹ́ ṣe yẹn ní striker yẹn ní fi bọ́ọ̀lù yìí ìṣe àwọn owó hàn yẹn bẹ́ẹ̀ fà sáyẹn no. Sikasẹ́ no mo nka yie na mo ntiɛ ɛ mo ntiɛ na mo nyɛ ho tɔ yɛn. Yɛsɛ yɛn nɛ yɛ yɛ akɔkɔ nsu nɛ ne akɔbɔ doɔ ne yɛ yi kɔtɔkɔ sɛ ne yɛahyɛ kɔtɔkɔ nsu sɛ ne yɛ lusu yɛyɛ sɛ yɛ sɛ yɛ akorafoɔ ɔho ɛyɛ fɛ. Ɛyɛ fɛ koraa mesrɛ mo anigye mu aa. Yɛte yɛda ase uh, mate point no ase yɛnkɔ next caller. Hello hello sorry hello hey hello. Hello Rich. Yes sir. Ah Solomon ye. Ah, solo, okay. Masaba. Rich, wɔn sɛ Kɔtɔkɔ yɛ problem ɛyɛ striking role no. Kɔtɔkɔ ebi sɛ abɛtamu a ɛkɔɔyɛ no na midfielder ɛne defenders nko ara ɛna ahyɛ goal. Kwampoko na the last game a yɛbɔɔ against Dreams, striker otim bɛhyɛ goal baako ma yɛn. Nti Kɔtɔkɔ yɛ problem paa sɛ mpanimfoɔ ɛhwɛ na window yɛ a yɛpɛ nya strikers mmienu, good strikers mmienu a ɛnyɛ mato ma kɔ biara sɛ dabi dabi ɛbɛyie sɛ Maurice Jones mmienu bi dabi. Striker ɔbaa yɛ ano bɛhyɛ goal ɛde ama yɛn, nti nya strikers mmienu pɛ ɛde ka Kɔtɔkɔ ti no. Ogyi de sɛ yɛnya a bɛgyina bɔ Kɔtɔkɔ bɛgi tiɛ na so. Mate. Yɛda ase paa, solo. Yɛnkɔ next caller. Hello. Hello, Richard. Yes, sir. Good morning. Good morning. Na ho yɛ deɛ? Nyame adome, ho yɛ. Na wo nso ɛ? Ɛbɛ Nyame ase. Me nso mesrɛ Ashanti Gold yɛn mpanyimfoɔ sɛ mompɛ striker ma yɛn na sisi yɛde mu hɔ no ayɛ mmerɛ. Oh, okay. Wɔn nso mpɛ striker ma yɛ paa. Division 1 no. Nso sɛ yɛbɔ yɛn ho mmɔden ne yɛnkɔ yɛn mu. Okay, yɛmfa last two callers na yɛntoa so wɔ studio. Hello. Hello, Ricardo. Yes, sir. Adwuma, adwuma o. Adwuma da ase, metie o. Pakyɛw, Joel ni ahanum akɔkɔ bɛn. Hearts of Oak na sɛ yɛntumi ntɔ firi yɛ na yɛbɛtumi ɔmo ayi ayɛ afiri so ana? Ɛbi ba na ɛda so da hɔ. Ah, sɛ mpanyinfoɔ ɔmo toto nneɛma yɛ, yɛbɛtumi atɔ firi yɛ. Agye sɛ mutua sika no. Ɛɛ, mpanyinfoɔ no yɛ na ɔmo toto nneɛma because ɛ goal mu a mo hyɛ goal mu ayɛ no ɛyɛ poor, so yɛsrɛ ɔmo ayɛ sɛ na Hearts for ayi supporters no yɛ tete, nti mesrɛ mpanyinfoɔ sɛ ɔmo tie supporters na ɔmo yɛ nneɛma, ɔmo toto nneɛma yie ma yɛ. Ɛne supporters no mo nyiyi sika na nka mo nkotua aka no mfiri hɔ yi. Na sɛ okay, o de mpanyinfoɔ no yɛ o sɛ si okay, yɛ ne support yɛ bɛ hu ɛdɛ ɛbɛ yɛ ba mpanyinfoɔ. Ɔbɛ ahu deɛ ɔbɛ so ɔka sɛ ɔmo bɛyɛ, but ɔsan adwene ho aa wɔn amu na ebetua saa aka no. Hello, last caller. Richardo. Yes, sir. Mewakye o, mema wo ne wabɛgyafoɔ nyinaa kyɛn. Yɛgye so. Yɛfrɛ me Dwamena, mekasa firi TUC. Ɛmo Man U paa, meyɛ Man U fan o, ɛno a mewerɛ ho yi o. Yɛbobɔ saa na yɛhyɛ no ɔmate, yɛhyɛ no ɛde atim koraa ni. Coach yi nso nti wotumi nsesa ne nsa kakra. Oo, Kɔtɔkɔ ne Hearts deɛ ɔmo yɛ da paafoɔ, nti ɔmo ama league no, Ghana league no asɛe, nti ɔmo deɛ mene biribiara a mɛka kyerɛ ɔmo. Richard, meda wo ase paa, ma mekɔ no bi mmerɛ bi. Ɛm sɛ wante deɛ yɛka ho asɛm. Ɔn sɛ United deɛ na sɛ na adwene. Eti o se $150,000 in supporters ni. Ɛɛ, mo nyi sɛ sɛ